Victory Renan, Ama, Justice, the big away now, Papa. Money also. Who's about to say, we are, don't do too far. You were telling me, and say, I understand a message and a quantity one. And before I can't, Chief Justice from by you were more actually, you were. You think I know, Ura Musa Ahmed, Judicial Secretary, and Justice Pamela Baby, the Court of Appeal Judge, or no Kumasiha, and Justice Kwesi Bachi. I'm not sure a Court of Appeal Judge on Kumasiha. And Justice Mrs. Hanatila, supervising High Court Judge. So we will allow the Kumasiha. And Justice Rosemary Ban Tosu, also High Court Judge on Kumasiha. And a protocol officer. Also, okay. And I thought my lady Shami. Justice a different part. They were Supreme Court. Committee and before to say Supreme Court in fear head you know Eddie a home fashion committee no mena medano. Sana mi say maybe you know Chief Justice there when here introduction there. Now I'm say you were Chief Justice ne na ho kafo yi e wo ha no pe ya e boko nka sa nhyiamudi na nka ya ba hwehwe dada so Chief Justice obabo chama epuno no I'm say sa de na iwura o ya ho mo tia na jikaka nti e kwan amen I'm say nya boshe se eduru a Bete German Kana Yaba and Nasu, or Kura Ubedu, Ancha Kura, and I say, Yatia Yapia, and said, you can't ever that in Rassi. So by a wandering chance of Grana, or be a quiet much justice for me, paying for it. Now, I send the Popa and I say, the Supreme Court to know Yatia and young feel her at you. Yet in 1876, so I feel like my helmet tree at you so in Sienum. Now, send ya in Bacosem, a Sicoco and the buyer, and so I'm buying another adult court to and Transidias. At the court to Brunidia and the camp. Let's say, Eberbois, I'm a Cindy Edumano, a Timo Edumano, I call the name. And tea and no buy. A buyer and not says I will call to know the Jumedia Casa, Ascendi. Jubabini said, Cuckoo Samuel, Adoso, the Yabako constitutional rule, Kabimamin Kabi, Sanya Canon, the Yashisha constitution on 1992, dear. All my sister, I said Supreme Court to know, a whole baby said on the court a bit now. Rebecca said, Ubia Juma, dear Mamma, Mamma has said, you know, who didn't send a constitution, a canon, a bear. Now, I accord to our airport constitution, no more, and a cabin, mammy cabby, a moment, and so. Tonight, as I will be my court on a human, you move at it. Now, in fear, said, if you are son in Nomini, ya just ashes and a tomb, the court on Juma. For a dema court, or more fortunate, Sanya as a factor. And some know your baby, Yabekaya, it will maybe not some who quite yesterday, and now the Canada demonstration. As it is all police or no project permit. Yes, we have a constitution, I said, will be our own concert or yesterday. I mean, police or project permit, and if there's a 2 million in Nimranum, now could be. Police the constitution no Supreme Court no hwehwes ase no who see the answer that and your permit the agent police who co police who be na so tiri say the person here ya kire na police ma ba mo ban
na biribiara yɛ bɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo no wɔyɛ ɔyɛ kyerɛ no wokɔtiatia obi foforɔ nso so bɛfa ahodie so ɛbie meduru baabi prisonfoɔ yɛ sɛ woda prison a wonto aba ba Supreme Court no kyerɛ mu sɛ daabi woda prison a kyerɛ sɛ wonyɛ Ghana nie ɔsɛ mu akwan na woto aba yɛka bi a woda prison bɛyɛ boso ne nsia bɛyɛ so so yɛto no mfie ma nti sɛ MP sɛ president na boso ne nsia no woantumi ankyerɛ w'adwene wopie baeɛ na kyerɛ sɛ wohwɛ mmerɛ no mu a na akyia kakra nti court no ɛhwɛ tenee no nsɛm no bebree ɛna court no adi a ne nyinaa yɛde bɔ yɛ mmerɛ kɔne ne yɛ democracy no ho ba ne duri akyire koraa yɛ presidential election petition a mpiri no ɛkɔtɔɔ court no ɛbaa na ma no mu ahyehyehyehyehye nanso so court no gyina abrane ɛhwɛ keka nsɛm no nyinaa de to baabi a ɛwɔ sɛ wɔde to ɔmo asomdwie ɛbaa nti na kyerɛ sɛ wohwɛ mu a asomdwie a wɔ Ghana no ɛne kabema menka bi a ɛgyina ne nan so wɔ mamu na Supreme Court no wayɛ n'adwuma yie sɛbe mmara mu nsɛm sɛnea ɛsi teɛ no ɛne nnipa ho adwuma no duru baabi a atemmɔ no bi wɔ hɔ a ɛnyɛ nnipa bi dɛ ɛbɛyɛ bi nso so dɛ nanso so ne nyinaa nkamfo ano ne sɛ kyinyeɛ biara ne hu sɛ court no adwuma a Ghana fo wɔde hyɛɛ ne nsa no wɔde saa adwuma no nti sɛ wɔde mfie wɔ ha ne aduonu mu a mpanyinfoɔ adwene mu na wɔ sɛ yɛhyɛ fa na yɛde ɛdi saa adwuma no ɛhyɛ court no animuonyam na afei yɛde dwendwene court no adwuma ho na yɛhwɛ sɛ yɛrekɔ yɛ anim no sakra bi wɔ hɔ a wɔ sɛ ɛbɛ mu na yɛhwɛ na court no yɛde siesie na n'adwuma no ɛkɔ so nti asɛm pa a yɛde ɛhyɛ saa fan Borɔfo kasɛm no yɛsɛ Supreme Court at 150 honoring the past, celebrating the present and defining the future. Which is actually more Santa Casa more. You boom compo, Aquachi, Yakabi, Filiba. There wouldn't be a Filiba, wouldn't be a woke up Sanya, Penny Canania, and sitting in Sanya Court, the CN Juma. Now, Edinaso, now a side betting me. Ɛtwa de ato hɔ yɛkɔ yɛ nim nti na kyerɛ sɛ ɛfa a yɛhyɛ no n'asɛm pa a ɛgyina ɛno no na yɛahyehyɛ dwumadie bebree yɛ a yɛde hyɛ saa fa no yɛhia titiriw paa bi a mɛka ho asɛm ɛyɛ lectures yɛahyehyɛ sɛ yɛbɛyɛ 3 lectures yɛdi kan no ɛnam sɛ yɛbu nkɔmpɔ apɛ akyi no nti no yɛde kɔ Cape Coast ɛhɔ na court no broni de ba ɛhɔ na hyɛ adwuma ase nti yɛde kɔ Cape Coast ɛne sɛ nansa ne nnura yɛkɔ hɔ ɛkɔwie ɛhɔ deɛ no nea ɛtɔ so mmienu no asɛm pa a gyina so ɛyɛ the Supreme Court and the institution of chieftaincy, the past, the present and the future. Wɔn mo ɛhyehyɛ constitution ne maa yɛ no wɔn mo hu sɛ Supreme Court kwa ne court a wɔwɔ sɛ yɛma ho kwan na sɛbe nananom ɛhensɛm no court no tumi de nanom atum bie ɛfiri sɛ ntiaseɛ ne sɛ ɛba ahensɛm paa deɛ a nananom na ɛwɔ ho nimdeɛ amammerɛ ne yɛde ka ɛno ne ade nti yɛma court biara ɛmfa ne nsa nka na mmom menteme ho ase nti yɛma Supreme Court no ɛnta akyire na at the appellate level no ɛkɔduru hɔ a wɔn nso hwɛ bi na wɔn ɛmfa nto baabi a ɛbi aso bi ɛnam saa adwuma no nti ama Supreme Court no ɛne nananom anya twaka bi a abɛda hɔ nsɛm no bi wɔ hɔ a yɛde ato benkum yɛde ato nifa nti na ɛho bɛhia sɛ lecture a ɛtɔ so mmienu no yɛbɛdedicate na yɛbɛto dine ɛde ama nananom na wɔn abɛsia saa adwene na baabi a sɛbe court no kyea kakra anaa nea court no nneɛma a wɔde sisi akwan mu a ɛbɛboa na nananom ahenni akɔ so no ɛno nso so nti lecture ɛtɔ so mmienu no ɛno no ho asɛm no na yɛdwene ho no na wɔ sɛ yɛde bɛkɔm ase firi sɛ anyɛ hwee koraa no National House of Chiefs ne headquarters ha na wɔ ɛna
sɛnea ɛsi dwene ho no chief justice deɛ sɛbe wosa Kumasi ho de kɔ baabi a sɛbe wakyea no ɛno nti yɛayɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛde saa lecture no bɛba Kumasi ha na 16th of July yɛbɛyɛ twomfoɔ no ano de hyɛ Professor Abadjemandu a sɛ ɔno ho nimdeɛ nti ɔno a yɛapaa no as a speaker a ɔno ɛbɛka ho asɛm nti nhyehyɛeɛ a yɛayɛ no deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no a yɛbɛyɛ no lecture yɛbɛyɛ wɔ Nkran ɛno no yɛpɛ sɛ Parliament a wɔn hyɛ mmara no wɔn nso so yɛne wɔn de nsawɔsoɔ bebree yɛyɛ de mmara no yɛ adwuma nso mmara no wɔn hɔ ɛna firi nti adwuma yi mu no yɛtia wɔn nan so anaa wɔn nso akyerɛ biribi ɛno deɛ na wɔsɛ yɛpɛ kwan bi fa so na wɔn nso so bɛka biribi ɛfa yɛne wɔn ntam ɛho nti yɛde ɛno nso so ahyɛ baabi a sɛ 28th of July Speaker of Parliament Abambagbe ɔno abɛba abɛgyina dwom na ɔno nso so akasa a yɛ third lecture no ɛno akyi yɛahyehyɛ adwuma bi bebree a climax ɛno yɛ 30th of July ɛno no da yɛde ɛpagya dwumadie no yɛde aba awie a yɛasrɛ ma mpanyini sɛ da no duru hɔ a ɔno nso so mfa no animuonyam mɛtena dwom na yɛmfa dwumadie no ɛmmra dwumadie nkakra bɔɔlobɔ ne nneɛma kakra bi wɔ mu no deɛ me sɛ bɛto nkyɛn kakra ɛno nti anɔpɛ yɛwura ho Chief Justice ɛne ne mpanyinfoɔ a na deɛ di kan nadaroma yɛbɛto gyina kyerɛ no sɛ Supreme Court sɛnea osi nim no ɛde mfie wɔ ha ne aduonu yɛhyɛ ho fa sɛ yɛyi na sotiri yɛyi na sotiri deɛ ne asrɛ no ne hɔ mpaebɔ ɛne ne nhyira ne ho afotuo a wɔde bɛma na yɛde bosome ɛna ɛdi saa adwuma no nti sɛnea ɛbɛyɛ adwumadie no sɛ ɛbɛyɛ bɔkɔɔ na Ghanafoɔ nyinaa hu sɛ wɔn Supreme Court no ɛsɛ fata sɛ ɛhyɛ court no animuonyam na afei deɛ ɛtɔ so mmienu deɛ de bɛ Kumasi ha yi ɔno ne nan so na sie na nadaroma ɔbɛgye atae na wahwɛ sɛ ɔbɛtena mu de n'animuonyam bɛba abɛta akyiri na sɛ animuonyam no ayi pɛyɛ fa yɛyɛ nhwehwɛmu bobɔ ɔpono no sɛ yɛti yɛyɛ a deɛ ɔno a ne dwubili ɛhɔ ha ɛna yɛbɛtumi abɛdi saa adwuma na kyerɛ sɛ ɛsi ne nan so na yɛtɔ so mmiɛnsa climax no nkradeɛ no nso so ɛme sɛ ɔman no nyinaa dwabɔ Kumasi na ɔwɔ deɛ nso so sɛ ɔyɛ ɔman no nyinaa tumfoɔ na sɛ ɛduru hɔ na ɛbɛrɛ bɛbɛ mu a ɛno nso so wɔde n'animuonyam abɛtae akyiri nti sɛ metwa ne ti a na Chief Justice anɔpɛ yi n'anom asɛm no yɛyɛ anniversary projects legacy projects bi a ɛfiri sɛ mfie ɔha aduonum deɛ ɛwɔ sɛ yɛnya nkaedom bi na yɛsi hɔ dabi no obiara hɔ wɔn a yɛwɔ yɛkyi a yɛba no wɔn bɛtɔ wɔn bɛhu sɛ Supreme Court nya mfie ɔha aduonum ɛdan wei ɛne yɛde si ɔdan wei ne bi si sɛ yɛde yɛ nkaedom na yɛtoto yɛn no court adwuma na yɛyɛ ɛdan no baabi wɔ hɔ a ɛnyɛ koraa wokɔ Tema the major port city yɛni court baako kora ɛhwɛ ni yɛn mu bi a yɛsua adeɛ fa shipping ne admiralty ɛho ne adeɛ no do baabi a yɛana ma ɛha adwene kakra mekae sɛ mewɔ Tema na high court na yɛmedi asɛm bi broni surveyor ship surveyor na papa yi ɔgyina adaka na nsuo tɔ me court dan n'anim na broni nsuo so gu n'anim kukukukuku wotum sɛ papa no abɔmɔku mehu n'anim a mehu no sɛ wɔka biribi sɛ how can this structure give me justice ɛyɛ ade a na kyerɛ sɛ ɛnhyɛ ne nti yɛayɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛsi court complex ɛwɔ Tema a ɛbɛ bɛfite the status of sɛ as a port city na aboa ma ɔman no so so animuonyam ɛne n'atemmɔ adwuma no akɔ n'anim
Cape Coast dan no so agye bukura na sare na fuel tour ya ne ade no ɛdan no baabi kura atigui sɛ ne nipa wɔ dan panka ɛfa sɛ papa nti ɛhɔ so yɛhwɛ hɔ sɛ ebetumi ayɛ ho bibi nti yɛnya no ba bebree firi panyinfoɔ ne adwuma panyinfoɔ bebree ne ade abanko antumi bɛ nti ɛno so yɛde ɛno so bɛsɔ ewura asom sɛ ɔmo ɛno so mpaeɛ ma yɛ nti ɛm sɛ Chief Justice anɔpɛ yi namane anti wɔde ɛba ewura no aso ɛno na yɛbɛ yi yɛama no nsapa yɛ sɛ chairman SM so ada bɛbru Ghana man Ghana Gogos ɛbɛyɛ Ghana ɛbɛna sɛ bɛwɔ bɛbru ɔfo baayɛ bɛto nana mo sisi ahyehyɛ mo nsi ne dada ɔdo no de bɛka ho sɛ bɛne Supreme Court a ɛna di gya so sɛ bɛde bu ɔman sisi ɛnya mfi wɔ ha aduonum sɛ bɛbɔ pa ho tuma sɛ bɛbɔ do ho ɛna ho hyehyɛ yi nyinara ɛna ɔno na frepɔ ɛde kyɛ ne nyinaa ne sɛ ɔdo no bu ɛmo srɛ mɔde gbadi ne bɔ Cape Coast sɛ so bɛyɛ kumase a ɛna ɛtɔ so bɛyɛ crime mpiri no ne mpɛnsa so ne nyinaa deɛ ɛbɛyɛ no ha deɛ ɔsɛ ɔdo no bu mo srɛ na bɛyɛ no ɔdu bi hɔ ɛyɛra na sɛ nyam kɛseɛ ɛde aba ɛtɔ so sɛ bɛwɔ sɛ ɛto nsa afrɛ so ɛne ɔpanyin abɛkyɛ mu bie nso nyinaa yɛ ɔman nyinaa deɛ wɔde no nyɛ bɛkyɛ mu bie awie pɛyɛ ɛna mo dwumadie nyinaa na wɔde bɔbɔ ho nso papa ho nso ma akyerɛ sɛ wɔde no bu futu bi wɔ hɔ ano sɛ bɛwɔ ɔdo mi bɛba wɔ hɔ yi sɛ bɛwɔ wɔka kyerɛ wɔn no so sɛ bɛwɔ wɔn mo de mo yɛ dwa so ɛtuma awie pɛyɛ ɔdo mo bɛyɛ no na sɛ no bɛyɛ wɔn nso no bɛyɛ no bɔ wɔn adeɛ yo Chief Justice Akpaba, there were no bill control for listen. Say, yo, I was a bit that, and then I said that, but I don't mean I said, Papa, yo, and that, the dear days one kind of was who made the idea behind you, be this out. yo, Who said, as my editor and media, I chairman no more major, no meals one no. yo, And there was one moment, some person who did chairman of a go. yo, That's what kind and yatting. yo, As I'm passing my Ghana man, yo, as I'm rat near the table made. A money cry, I am rat. yo, Atamo dear Bruni, dear swimmer. yo, And then you know, near couple near dear show months, I said, I could draw what their nature. yo, Supreme Court, no, not that. Me tell you, or no, yes, Bruno, so 150 years, that drew so not, or she said, their nature, sir. And you more yam no, they bram. yo, They be making me a cousin, and I could do two jobs at what, and fear or Edwin, no, on the my idea. yo, On the mat, idiot. yo, I drew away, be was here at the one's mind when yamper beyond. The bay at the appointment when you mother. yo, A day, dear. That, or no, what's it, made them rare barber jet. I'm sorry, there are many ones that make a cousin. yo, You will be a program out to 1 year, yaman. yo, And the Kamama, or yet media, man, do I dear no Ghana mighty. yo, I said, the Sichian woman near Hindia soon could have also. The Bayable honey in the night to meet you near Munquan with us. yo, The Mary Musachi and a dead Yamu Mountain. Now, any more so where the first will be could have home kitchen open so. yo, The couple near it in the year. Now, Ghana Branoa a constitutional debt, and also, woman be precipitate me. Yes, you have my dear woman. Yeah, couple near the Yamanite. yo, Was a asampa, no, dear, you know, Ghana ye would. yo, But I've been said a bay, you know, I bet Tim Branas in the Diswoman, who be in war programs. yo, The animal will be in war programs. yo, And I was said, the demon, and no, I said, the question of question in there with your campo. yo, Say, and few I do, woman, you said, boy, I'm a yacht near my piace. Almost so a church near my Pimon by yo, the two, the Abbey and I hate it.
ɛdɔm ba ne ɛtim bi akɔkora na mekyie bi na yɛ ho ne nyinaa na ɛyɛ ho na yɛ Joe, biribi a wɔsɛ yɛde bɔ m bi a yɛbɛyɛ de abɔ ma na yɛ Joe, da wo ma so bɛkɔ apa it's a big team. We got about a problem. Close. I'm going to say, I don't kind of say, I say I'm going to sing now. You're right there. More beers on the tension, you're right. I must have been to be you. Said the mother was of attention. Then will be a mamma. Said mother, what? Somebody never gone to me. Don't see. That's a bit. I'm going to get a man for 90. Be a woman. And rather said that in the Musa was say, a boy must have been. Unfortunately, must see they won't pay now, so a measure. They said, when you go potentially beer, or potentially might be a review. So they must see my side share. I was one answer them to the boss every year of my name. They had to win you over. What beer, there's a reason one I should say there. One I should say, I have attention, year to year. Who's all the ones? So, yeah, the Chief Justice was it. Asɛm a yɛdɛ ɛna wɔte afiri yɛwura no nti sɛ kwan bɛbɛ mu a ɛsɛ bɛda ase bɛda yɛwura ase ansa na yɛde akwan sɛ atatoɔ So we say the Chief Justice. I'm not powerful than I said. Yes, I'm